we are able to fair, send a bear, the engine may be between also fair. Memamina Papa, Eba, Ufesi. Me and Bina, you're from your fair. Mẹ́ta ni Kwesido Penny. Kwesido Penny ẹja ni ọ̀fẹ́ ìkòfì. Ọ̀fẹ́ ìkòfì ẹja ẹni nana pẹ̀lú ọ̀pọ̀ ẹ̀sà. Nàìjíríà nkásá de pẹ̀lú ẹ̀sà nàìjíríà ntí ẹ̀fẹ́ nọ pẹ̀lú ọ̀pọ̀. Me identity one so within a day and then Ubemu Simuni Uriana then generation and our falling make the generation 5 one so or then generation. So like I said, yeah, that's a near my able so they are friend me amena only a generation 4 of a Kuhiba. Your friend, Aboasa, non the album. Abusua
yɛde aseda kɛse ama yɛda wase wosi yɛbisa wa wobɛyɛ wode Jesus mu yɛbisa amen Beyego twedi ampokwa minso asase yansa aso beyfonsa ediara fonsa abuna fonsa asede fonsa ediana brade moje bi ezu nyara bi so aboti ansa so ka moje bi ojamia isi je san bebe no nento cham keteku nento na no ro kan abra kaza beje san me ekoje bo twen so na koje ro ko na kwa me na kwa so Japo ma beje sanme. Babu etare, afeko beje sanme, ebi etare. Ma kra pete beje sanme. Kweza ko so, wa wote din ko bembo beje sanme. Boso mama na beje san. Emu me bia. Amna kra ma beje adro ko beje sanme. E fro ba kwa ni afre mu nyira. Ene de. Ni amwa ntuma ye mo bere so. Mo nnan ma mu ja wa echi. Asha tenase wa hu se sabia biasa ene onipa ni munua obi hia ni nua kra wa wa ni nua no hwanya abusua se wa le hwe emu wo be hwe wa tuatu ahene wa hu ase ene wo re da feku na di okura wonsa wo de ama mefe bayam fremu yi munye sa bebe no ye mam sasa ba ho san asro penya wa oba be ye umenyina enye kra be hwe krabehwe do biaba nipa bi wachi a wai wo hu nte hu ade afa de wode e wonta se nipa mo sakra wo aje na so wo ko opra wi ni ma ko na egbu eye o kan bo ma mu bu ede sa no honya busua wa hye sa wo ntwetwe aso wo ba da wo hu edi wo yi hu yi a wo se mi nuani me ma me ni asemasi ni ye nam ye ni ye hu ye ni mu ye hu na mrate ni mebei afa to wo hu so honya busua wo ri ye biribi amaye nyina hu a munya wo ngaji na na mo sa ma hu nyina wo ngaji say yesika say amode say nyansa ni nyina mo fe no mo odipa boni biara oba be ye hunte hono sabia biasa nei ye na mo yi ye na mo ye ni sika wonam na sika ni ohu a na wa ye mmerɛ mo ma wo sika mo mo adwuma ye wọ́n ẹ̀ pẹ́ kuru mọ́mọ́ wọ̀ bí wọ́n ẹ̀ pa àwọn mọ́mọ́ wọ̀ bí wọ́n sọ mi kọ́ ọ̀hún meeting yẹ kó ṣe ẹ̀mú yẹ dá yẹn fẹ́ kọ́ ẹ̀dì mi ní kuru mẹ́nyẹ̀ bi mi ní sika mẹ́nyẹ̀ bi mi ní ẹ̀dwuma mẹ́nyẹ̀ bi mi ní ba mẹ́nyẹ̀ bi lórí pẹ́ ní ọ̀nyẹ́ máa ní sẹ́ wọ́n bẹ́ kọ́ àwárí náà wọ́n bẹ́ wọ́ ní wọ́n tu dín ẹ̀ nà ẹ̀fẹ́ sáà mpẹ́ yín ayẹ fẹ́ mu yìí wọ́n yẹ mọ́ wọn àṣẹ yìí náà onípa ọ̀dọ́ ẹ̀ka àdẹ̀kọ́ ní yẹ yẹ yìí ó ṣe ẹ̀nà yìí lọ́dẹ̀ náà sì fẹ́ sẹ́ ọ̀húnyàn ẹ̀ka bọ́ mọ́ abusua àwọn yẹ ẹ̀yẹ kú àwọn yìí ọ̀dẹ̀ nana si tutu bɛ pata pɛyin asiesie wɔn asɛ wɔn de n'o yi nipa kɔn and I said Genesis. Eti baako. Jisho aduonu awotwe. Osi. Na Onyankopon bowo. Na Onyankopon hyira wo. Na Onyankopon ka kyerɛ wo nse. Momo na mono
na mo hyɛ asase so ma na mo hyɛ so na mo ni ebu pataa ne wiu no ma ne mmoa a wakeka ho no asase so nyinaa. Hallelujah. Importance of family. 1, emotional support. Emotional support. Yes, and the second one was young who and it's your bar, Yanina, Yaniji. Abusua, I will bar, Yanina, Yanraho. So you be a car about one, Aka Obia, and only emotional support. It's a one and Abusua, we did say, Yet, sir, emotional support, our young baby. I say, socialization. Family teaches social skills, values, and cultural norms. They say now yes, here one. But we say, in painful assistance in such a way, say, young amane, young torture. Until you better from your can yourself and your train. Woman, a sound and your train. Now, ama Abusua no Akropong. Hallelujah. Onyame den nyame oka ewo Abusua ho. Nie di kan ma kan de dawo. Oboye ohyiraye osi akọ wiase na yankọbo na yenore ma kan no de dawo. Afei quotation senator yan kenkan ni nyina na bobo so betima atro a wo osi anu akokan. Genesis 2:18-24, Matthew 19:4-6, Ephesians 5:23-23. I say, near Ediho, a respect. Onyame, Asaba Oka, our Bushiam, near Ediho, a Obu. Ɔhwanyan Abusua, Mama Yakuya, Yafa Lidi, Ese. Emania SM. Nana hema ne pani. Yasalutu. Yentu fire pani na so. Yafa obu ema ye de kanfo. Waka sama ni awobeka no oma yentie. We should respect them in all areas. Na say no wo ha yekuyi ebetina ebeti ebeya fe ebeya kono na nipa afaso asheso ehien. Hallelujah. Na Ɔhwanyan yɛto afrɛ no a ɔde hyɛ wo so ne abeka bai bɛtena yɛn dwumadi mu no yɛnana brabo a ɔdi kan ɔne ne Aboasa gyina yɛwɔ nana ɛsorogya odi a ɔno yɛ Akuapem tofohene gyasehewia yɛwɔ Akropong so a ɔyɛ ɔkyame gyankwade ɔkyame gyankwade yɛwɔ nana ampemdaako nso yɛ Aboasa fanmahene yɛwɔ nana Abusua edi biamafoa Aboasa gyasehewia asomani bi mpɔn ɔno nso yɛ classmate ɔno yɛ nua ɔtɔ yɛ ne classmate na sɛ papa bi abane a ɔntum tena fie saa nti ɔba hyɛ ma na ɔba aba ɛna yɛnya ɛyɛ chief Isa Robinson ɔno nso yɛ ɔfɛ Jokum ɔno nso anafo paa asɛ mbɛ yi nso chief Robinson ɛma ɔba aba.
baako Akropong and Abusua Boje Apple. Look at you, glass. Maybe now you're going to Senior, Mammy Musa. But you don't call Esa. Maybe I don't know so. What the Modia, Memso, the moon never you were here. But you don't know so. Mamma, boy, and Semoma. But you don't call Esa, they are simple. Oh, Munimo, but now you're buying a home, a senior. Now I'm also buying a home, buying a home. But I know you get a Japoma, a senior. Now I'm also. Nia onya opportunity to grow in change. Ana Akuapem Abusua Boje. Ana no na freno. Ana Abusua Boje. We na senior bachawa also. Wow. Dede nyamiasi. Kasa ina na ba ko ye. Okwana efa sa kuwi eba ya ene ehia mu won a yere ba hontuma na se yere ba neti na am sa bi ka ekem o ja mi go sa mo ka se na yere na mo ka tini an dem ene ya bre so yere na yere na mo sha se wo bi bi na so entimi enna na yere ma ne me biti wo ho ja bentimi agina sa amre no ko fa so wo di wo ho bita no na emu ekakra o le ba bia ko bia te dise wo so ko mo fo nku a ka wo ti ma biti le ku grada asa fi bia wo ti ma biti ma ye ti an so ye na no ene ya pe fo le no na wo me na nyenti a nti na ba ko dise ekuo biara na wɔn sika na ɛyɛ na sika no nso efi ekuo ankasa hɔ nti ɔkusu biara na ɛsɛ wɔtwa news saa mara ne sa so ɔtɔn tete ne nti ɔkɔn ɔfa tutwa news bi na nyinaa na yɛnyɛ adwuma saa nneɛma yi ka ho ti na ekuo a wɔbi ka tee no ɛnti no anyina na ɛnɛ yi abɛfo ntentam telecommunication na ade aba sɛna yɛ maame ka platform Sia, and I said, I'm we are friends, we are Abusua. We are going to Tankia. If you can get a room, I'm ready to go to the room with our house. We are waiting. Let me see. If you take a picture, Momo, Abba. The Momo never chose to see we are journey news. Nti na na esi ya na no kwa na engineer nya no sa nya na nya no yetimi resort ano ana se telecommunication ana se aba for no ama ni nya ano ba resort nti ka na ka nti se ti se ma bibia si ya kwa se se bu ara ti ebeku ya na no mo nya excuse ayi ni excuse ya excuse ni ma ni se yana ya bɛsɛ wɔ ayɛ no ɛna yɛde hafo a wɔfrɛ mu gyina ne gyina ma na ne sɛ yɛn a yɛahyɛ ase obi a ne hafo ɛna kɔn obiara ho agya atom sɛ biribi a bɛfrɛ mu gyina no yɛn nyinaa bɛtumi aba na mmerɛ bi a ɛdwam a ɛnyɛ mmerɛ a ɔwɔ akyi ne bere na yɛde yɛn fɔm ɛyɛ busuafo yi ara na akɔyɛ yɛn fɔm a na wɔn sɛ yɛn nananom no anaasɛ yɛn mpanyinfo no na wɔn nka bom no na ɛyɛ fɛ ebeduru yɛn so no yɛtoa so ama ayɛ fɛ but ɛdu mmiri bi ne yɛn ho sɛ yɛanhwɛ a nneɛma nketenkete bi betuma tete yɛn ntɛm ne yɛn warawara yɛn ho
Ɔhwanyan fo so de yɛyɛ amen ansana ɔkada bɛkyerɛ awofo no a wɔbɛ akɛsi woyɛ yɛ onua wa no yie na wɔ abisa na yɛmpɛ sɛ saa ade no asi nti ɛsi moma yɛnhwɛ na yɛntwa saa deɛ so nti yɛma no adwa abosoma yi ase akyi ɛna mpanyɛfo kakra bi tena ase no bɛsi moma yɛnka yɛn ho mmom sɛ Ɔhwanyan abusua baako nti yɛn nyinaa ka adwene bɔ wɔn ɛkɛsi yi ɛyɛ asɛmpa nti afei February da a ɛte so abiɛsa ɛna yɛhyia yɛfrɛfrɛ abusua nyinaa na yɛhyiahyia wɔ Akuapem ha na saa da no ɛdi ka no yɛnya a nnipa aduonu nkron a yɛn ho hyɛ ɛdi n'ase nti saa nnipa aduonu nkron yi ɛna wɔle foundation stone of this association a yɛreba ho ntoma yɛ saa da naa yɛyɛ meeting kɔ akyiri na yɛtetee mpanyinfo a ɛte sɛ wɔda kɔ ya no a wɔn no bɛsi interim management committee na yɛte committee maako ɛnan nea ɛdi kan executive committee na ɛte so ɛdi financial committee na ɛte so abiɛsa welfare committee ɛna na ɛte so anan yɛ organizers committee ɛna yɛde dwuma bi hyɛ obiara sɛ sɛ ɔmɔden sɛ ɔbɛyɛ n'adwuma the next meeting ɛsɛ nhyia bi ewu no na yɛnya nipa 79 ɛfi amanfo wɔfrɛ ɛyɛ sɛ kwaa nana yɛde kɔyɛ yɛn nyinaa ba betwa ahyia wɔ ha ne wɔafrɛ mpanyinfo na yɛabɛka ekuo no ho ntoma na yɛde abɛdi akyerɛ Aboasa no ɛnyɛ Ɔhwanyan nkoa na ɛno nso yɛti ko sɛ yɛhwɛ Ɔhwanyan abusua na hyɛ ase the history of Ɔhwanyan yɛn nananom a wɔma afi mu wɔn a wɔdi mu ahemfo ne adeɛ a ɛwɔ mu nyinaa no yɛmmo aboa wɔn mo mfoni ano yɛnkyerɛ abakɔsɛm fa wɔn ho yɛnkyerɛ abakɔsɛm mfa ma ekuo no saa nnipa yi abɔ wɔn mmɔden ama nna a yɛgyina ha yi wɔn akyerɛ Ɔhwanyan book no awie a ɛnnɛ yɛbɛka ho ntoma akɔmiti interim edi anim na sɛ wɔn hwɛ akyi na wɔn asiesie nneɛma na nka nnɛ yɛhyia a yɛyɛ elections na yɛyi committee members ankasa nananom bɛbɔ mpaeɛ ma wɔn asɔfo nso abɔ mpaeɛ ma wɔn na yɛgye wɔn atum sɛ wɔn na wɔrehwɛ kuo yi ɛso na abɛnfo hyia no wɔn gyem tim sɛ sɛdeɛ saa committees anan nyinaa wɔn ayɛ wɔn ayɛ adwuma nti na wɔn tua adwuma no so na ɛnnɛ wɔnyina hɔ na nananom nhyira wɔn na ɔpanyin mmedi yɛn anim na yɛnhyia nkyerɛ wɔn anaasɛ wɔmɛda wɔn adi ɛnkyerɛ ɔman a ɛnnɛ ne nyinaa so ɛbɛba so na ekuo yi ɛnyɛ sɛ nyame di kan kan si yɛn tete ne nti titiri kankra nti na yɛte saa ekuo yi na yɛwɔ botae bi wɔ yɛn anim ti a yɛte saa ekuo yi ɛna mma wɔkɔ saa botae so mɛsɛ no akanborɔfo nea edi kan to strengthen family bonds and relationship sɛ ebetumi aka yɛn ho abom mapa sɛ ɛyɛ abusua baako a mframa betumi ɛnfa yɛn ntam to preserve our cultural heritage and tradition sɛ yɛn amammerɛ yɛntete n'ase yɛwɔ ha nyinaa yɛ nwuraba ɛna akrakyefo aborɔfo wɔ mu ɛna abibifo wɔ mu ɛkyɛ sɛ anibue nso wɔ abusua mu paa na ɛno nkyerɛ sɛ yɛn ani abue anaa yɛn nim dodo nti yɛn amammerɛ yɛbɛtoto n'ase saa kɔ gyina hɔ sɛ yɛn amammerɛ ayɛ nananom bi bɛde fi ase bi bɛsi nɛ no yɛboa ne yɛatoa so ne yɛahyɛ mu kana ahyɛ mu den and to foster personal growth and development
say yen ɛyɛ adwuma bɛkɔ so na yɛkɛsi yɛ bibi a wobɛtumi de ho ahyɛ no ekuo yi bɛboa wɔn a wɔyɛ mmerɛ wɔn na wɔn nso wɔn atumi apɛga na yɛma no kasa no so to build a network of connection and community sɛ yɛbɛtumi ayɛ network bi a yɛbɛtumi akeka yɛn abom ɛne yɛma ntamfo Aboasafo nyinaa Akropongfo nyinaa ɛne ɔman yi nyinaa no wobɛtumi ahu sɛ ekuo bi wɔ Akropong a ɛwɔ Aboasa a ɛdi mu a ɛtumi agyina a obi bɛtumi ahwɛ so na ɔde akɔte bi wɔ n'abusua mu na saa nneɛma yi nyinaa no sɛ ɛbɛtumi aba mu a na ɛgyina nneɛma enum bi a wɔakyerɛ wɔ ha sɛ hosting regular family events and activities nti sɛ yɛgya yɛn ho nhyehyɛ mu yɛpɛsɛ saa bɛn ne yɛhyia ne adwendwene yɛn ho na yɛabapɔ bi a yɛbɛma ekuo no akɔ nkan ɛna sɛ yɛhyia no nso a yɛhyia ma didi yɛn ho nkɔmmɔ akɛkɛ yɛhyia ma activities bi wɔ hɔ a ɛhyia yi a ɛbɛma anigye aba te sɛ nea ne yɛyɛ nti yɛn kasa nyinaa yɛsɛ dasɛnɛ sɛ yɛhyia dasɛnɛ yɛhyia a yɛma afe nkɔm ma ansa na yɛyɛ akokɔ anaasɛ afe nkɔm ma ansa na yɛyɛ mfanta Easter yɛbɛtumi ahyia mmerɛ biara na ehia sɛ ɛsɛ yɛhyia na yɛgye yɛn ani no yɛbɛhyia ne atɛnho abom na yɛgye yɛn ani creating a mentorship program for youth and young adults yɛn mmɛbom na ɛba nso yɛnyaa wɔn ɛsɛ yɛhwɛ wɔn na yɛtumi pɛgya wɔn sukuu kɔm wɔn nnwuma wɔn a wɔasate adwuma mmerɛ bi a ɛte sɛ ekuo yi yɛtumi wɔyɛ wɔn na ne nyinaa nso bɛba ne nyinaa yɛ sikasɛm ekuo yi yɛ news na apart from this no nso yɛto yɛn nsa afra korakorɛ so biara na ne gye kuo yi ho biara ɔpɛ sɛ ɔboa yɛn ɛyɛ sika fam anaa biribiara fam no yɛto nsa afra saa nipa nso wɔn aboa yɛn na ekuo no yɛhia sika na yɛde aboa yɛn mbɛnbom ɛne yɛn bɛbɛ wɔn ade no hyɛ sɛ wɔn aka bɛn no ɛna develop a community service initiative to give back to our community. Broni a yɛte so yi sɛ bibi ba yɛn nsɛm na kuo no yɛbɛyɛ sikafo a menim sɛ ahyɛ ase a ɛne yɛn sɛ yɛyɛ sikafo yɛbɛyɛ sikafo na aboro so yɛn kwan yɛntra yɛn hwi yɛn yɛmfa yɛn yɛn mpatam nso wɔn mu yɛn bibi a yɛbɛtwi bibi aboa strong online presence to connect with members worldwide na meka yɛn nyɛ no de so wɔ amanɔne yɛsɛ ɛho bi a yɛdi wɔ ha no nso wɔte na wɔn nyinaa yɛdi nsawɔ so ɛde ma asɛm baawie nti yɛgye di bebree yɛn a yɛtwa ahyia yi a wɔ ha yi yɛ ɔhwanyan asefo yɛgye di bebree sɛ saa ekuo yɛ ate yi will serve as a beacon of hope ɛbɛyɛ ekuo a anida so wɔ mu a obiara de n'ani saa kɔ nsuo abɛn sɛ saa kɔ yi ɛwɔ anida so ɛwɔ daakye ɛbɛyɛ ekuo a ɔdɔ ɛwɔ mu ɛbɛyɛ ekuo a yɛboaboa yɛn ho nti ɛnnɛ anɔpɛwia yi gyina ha na mɛreto nsa afrɛ obiara a ɔwɔ ha wɔn a wɔn amanɔne wɔn a wɔdi ne yɛn list na wɔyɛ abusuafo ebi wɔ ha a wɔkɔyɛ bibi a sɛ adi kɔn ahwɛ na akɔyɛ na akɔyɛ yɛ ti wɔn a yɛrehwɛ sɛ ebi yɛ na obi a wɔsa adwene biara nam gyina nkɛ sɛ ɛyɛ ade a ɛbɛyɛ yi sɛ ɛyɛ ade a ɛbɛyɛ yi biara sɛ ɔmo na ɔmɛka ekuo yi ho na yɛyɛ nyinaa yɛyɛ ama abusua ɛbaako na nsan aka wɔn ho sɛ together let us build a stronger, more compassionate and more connected family community. With us. May their souls rest in perfect peace. Abokasem ame babe king, a troll for no eno, equia ofusua.
Nsi bebree a atwam no. Wɔwɔ abeawa fɛfɛ bi wɔ Akropong Akuapem ha. Wɔbrɔn a wɔfrɛ no Aboasa. Abeawa yi ne fɛfɛɛfɛ. Na ɔduu ne mmabaabere mu no, ɔwaree. Onyankopɔn yɛɛ n'adom. Na ɔwɔ mma baasa. Mmarima baanu a wɔne Kwedo Ansɛku ne Edu Kwedo. Na wɔn nuabea ne Abena Kensima. Abena Kensima wɔ mma baawɔtwe. Nanso wɔn mu baanan na ɛtenae. Baanan yi ne Kwedo Dɔnkɔ Ɛsare. Kwame Nyaako. Yaa Ɛdapɔ Maane Ana Apenim. Akosua Botwe. A dodoɔ na afrɛ no Ana. Saa nnipa baanan yi asefo no mu a ɛnnɛ yi. Mɛtwa ha ahyia yi. Me nso me ne ɔbeatan a mereka ne ho asɛm no. Me na mekɔɔ Abena Kensima ne ne nuabarima baanu no. Wɔfrɛ me Apenim Ɔhwanyan. Mo nyinaa moyɛ m'asefo. Oh, Mosro, you, me ne Apenim Ɔhwanyan no. Na ɛnnɛ yi de, wɔfrɛ me Atuaboafo a Ɔtwe. A wɔse meyɛ generation 6. Ɛfoto kakra a mefirita ho ne sɛ, montena yɛakoyɛ ne odom. Kɔsi sɛ yɛbɛsan ahyia bio afei sɛ, Onyame nka mo ho, meda mo ase. Abulati a ado. Anyensɛm a meba abɛgye, wɔato ne din sɛ Ɔbeatampa Abena Kensima Moneyɔ. Ɔkyerɛwfo a ɔne ne nsɛm yi de hyɛɛ maa ho, ne nanaama ɔhene wɔ Asare ado. Ɔbeatampa Abena Kensima, ɔwɔ ahene a, wɔ adehye, wɔ Akropong Moneyɔ. Ɔbeatampa Abena Kensima, nufutabra a ɛso obiara so Moneyɔ. Wode onimdifo na Kwedo Dɔnkɔ Asare. Asare kontimako. Ɔdehye na Kwame Nyaako. Nyaako aborɔnoma. Abrɛwati aya Ejapoma. Oje ahoho. Ne ɔbeapanyin Akosua Botwe Ampene. Ampene Ɔhwanyan. Bɛdɔm yɛ. Wase adɔre Abrɛmpɔn. Ekunini. Adehye ne enimdifo. Moneyɔ. Ɔbeatampa wɔma nananom nana twitwiridi nana kanso nana kɔmedi nyinaa rehyira wo Moneyɔ. Ɔbeatampa Abena Kensima ɔpɛkɛsɛ dama edu a wo ho bɔ yɛsi. Wase adi nyinaa da wase ma Ɔhwanyan abusua kɛse. Moneyɔ. Ebusuadam a wɔde nom yɛn no afɛfɛ ɛni atrɔtrɔ wiase nyinaa. Mo ɛku dɔktɔ. Ɔpanyin Ɔbeatampa Nana Abena Kensima. Ɔpanyin Nana Kwedo Dɔnkɔ Asare. Ɔpanyin Kwame Nyaako. Abrɛwati aya Ejapoma. Ne ɔbeapanyin Ana Akosua Botwe Ampene. Wagya ɔpɛkyifa. Moneyɔ meda mo ase. Ɔhwanyan Onyadɔ. Nyadampa. Mede aseda kɛse ma Awurade sɛ nnɛ gya yi wɔahyehyɛ ato hɔ ama yɛn ama Ɔhwanyan abusua. Ɛyɛ anigye. Ɛyɛ biakoyɛ. Ɛyɛ nkabom. Na Nyame ka ne sɛ Awurade yɛda ase oo. Ne bere pam na ɔyɛ n'ade nyinara. Ɔnya fom so. Ɔnka ati yɛ ɔyɛ nsiase ne awie. Ɛde asedra kɛse ma.
say, yes, I see now. Yes, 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 Abusua. Na catechist, the Syrian Abusua, Akropong. Na Niameka ye, Emuba, Ebien, Oyiri, Okunu, and Yamba. And I Nina, me fan say, Abusua Tentina, and Nuntin and Nayasiawa. Say, yes, Abusua, men come and worry so to let you. Did me say, Ebien, Oyiri, Okunu, and Ma, and extended family now, a year. Young Ahura, this year. Yet, Yamiasi said, Ned Day, Wama Abba. Now, Nigedi said, What's that near my baby? Then you could add a Abusua here. No more, so more. Abusua here. If I met the what was that, Meban? Let me not see a pa. I'm Akuapem Kurame. Now, every baby, and yet I won't Kurame. As I saw, wow, me. Some said, yes, say, Abusua. Now, yeah, and go over. Who got me? That's baby. Oh, I and another way then. Auntie Abusua, Yadia, if we are Jane to me so ye. Now, she say, Yanira, Yabiara, Akosuye, Amayan. Or Chirachi and Yama Baby, Mr. Men, sir, Master. Near 80 Abusua here. Don't come wearing the fat, and the fat so ever in come. Now, Sana said, Abusua, baby. As I said, your boo, Obiara said, no, here will Abusua. There be a maker, Mrs. Say, your baby. Not 7 years or 7. Obia, now do no more how a cacra. Crabba, Mamma and Pamma, my tea and young myself. Na ubenya abake tiwebi efum na odi atoto obi amu obi abu in the presence of this witness, led to be loyal, diligent, faithful, and committed to this duty I have been given. I will work to ensure unity and progress. And promote her growth and development. The Lord be my helper. Amen. I, Catechist State of Aboasa, declare you as officers for the Ɔhwanyan family. Amen. One ever share Sikaso Finance Committee when you know and the white master and Sunday they said, Mobashe, Abusua, ye and an name, and will be a farm with so. Sa Ɔhwanyan Abusua, the white master Mansa, in another moon, the one at the end, white master Mansa, when you made that Oba and on proper name. Amen. And the executive committee in our name. Anyway, Master, say funeral walk. But you don't have Abusua. Over your one in a long way to thing in a one art in a one thing in a one art Sawada and one art. War
wɔn mmaa yɛ nyinaa wɔmmɔ wɔn kae na momfa wɔn nyinaa mmra na abusua no adwuma nyinaa megyina nananom anam ɛde mo adwuma ahyɛ mo nsa Onyankopɔn Agya Ɔba ɛna Honhom Kronkron ne mu amen megyina nananom ɛne nnipa wɔn nyinaa anam ɛde mo adwuma ahyɛ mo nsa ɛwɔ Nyame Agya Ɔba ɛne Honhom Kronkron ne mu sɛ Onyankopɔn mmoa na dɔmfiri wɔtumi ayɛ ɛwɔ Onyankopɔn tumi mu amen Musa nipa yi a wɔde ahia de ɛne nea ɛte sɛ woyɛ wonte biribi ase a mwɔ wɔde baa bɛdɛ wɔ executive committee no na nea ɛte sɛ yɛyɛ no ɛyɛ na kuu no adwuma akɔ n'anim mede wɔn kyerɛ mo ɛwɔ Nyame Agya Ɔba ɛne Honhom Kronkron ne mu ɛde srɛ mo sɛ momfa ogu ɛne nidi ne ma wɔn abia amen Where the two became my name last so. That's we did too high to share on the CBS. It's immense. No correct. As I gave up my subscription app, we didn't Nana and through chat. Yeah, I am a farmer also. And so if you started Kratsa, na yenye send you a team. The baby book you must share, na the Hunyama Ama, I am one. If you have Nenu, Crassi, Mimran Massatina necessary. Na F. Yeah, no, I did kind. I can't ever win now. Next, I will send the brain so I did. It's only as I can't be brave. Name on, yeah, that book yet. Yeah, that is a what we need. Because it's here. I have a cash and professor. If it's only, yeah, I arrived with you. We'll be cracked, I said, this year, you now, so many hamper baby. A man be proud ever. And you know, said that she had a second you know, when I'm meeting you, when I'm a say no more. I'm going to say that you want to be out free. And you know, and never be a head and a king, a handbook. Let's just be a 1 time at the sound because we should take on Sunday on the Sabra. So you may start it if you play out. Me, I'm not going to be out on the show. It's Mr. Moan, who I'm letting out to make 3,000 to practice one, let us, then be my chance. It's in Mr. Monra. For everyone, 1,500. Finance. When you see Ashley, Namisha, finance. One considering in Abusua, Akuapem 1,500. Continuing, Ɔhwanyan 500. Awo Aboasa Mafua Jasehenia Aboasa Waje Baako Officer Chiabia family or the Sechibia family or the Baako granting on the year and the ba Waje Baako 500. Sisi Adwa Forua on the Abusua 500. On the Nukunu and the ba 500.
500 wɔn agye baako Abasafra mini kunu ne ne mma wɔn agye baako ne ne mma wɔn agye baako 500 mayɛ wɔ nsɛm ma wɔ 500 nyamia ɔkoromia wɔn agye baako Enunti medana sese na de wati rim de amayen na ya behia ne enche na mabe bia besa ofefe edeje yengani na ye kuye hu ochira me huni nua ne bana na minimo Enunti mini asida kesi a eni kabia ma otumfo no asida edi hon kom mananam no wanu nama odefo dia domo na mo dia ba abeta yemechi oh amoden fefe nishro ye shram na mo dia ba yeda mo se papa sie ni kaja nyasida morokwa onfamu kwa sonde yeda wase asida ekosoma obia mufama ni obia ye planning committees executives bibia obia ye obre minute ya wo say wo ye nhwemdi Adia mesra meradi yodo biakoye and the most is respect say radin fan no ye ankra Mama radin fan cheye na yankaye mmo yada ya mas radin shobia yada mas amen Ase kanyele maunde anabebe. Yesho nyina wona wona yina nititu amwade nkwa wode amaye. Yele wase agena eba isa yanka ye humo ne nenso na odonso na mwa kasa wutumi ni wa modenso akenga wonde odo atichiyem na wode odo edua yemu. Yele wase ni Akropong ewo akwanti modema woni mo bia ma odebai yele wase oni adoni osrewa Ethiopia mlem eda ne litre yeniano yele wase etitiwa woni wo ba behye we hu anyonyam na woni wo meboa yele wase yekoso da wase ne rade yeja ne ede bekeka yenu ya hye wonsa sre wa adempa se wo bema ade nyina eyie no se fa wo ye ti hu menye nkwan bia maye menye shania mode maye ano ne ne nso menye wo ya bi hia eto ya bi fie mu ne maye nda ba yeso se bia ka bi ne re kwa se nya wani ni en ba ni fa ya kosa na ye hu enu nyam na wo enu nyam te abusun yeso ni wani nyamfia usiansu na ni wani munso ni tawa usianida na wani ni enka wa kwanyina wo ampramkre ene usia ayi nka wo nse ndele yiso watie yen no ayesa amaye wodone wodumunti amen Iwo frame Ɔhwanyan a mefi Akromia Abusua na ne Aboasa chibia akɔyɛ mani gye bebree sɛ Ɔhwanyan Abusua wɔn aka wɔn ho abɔ na wɔn afrɛfrɛ adɔfo a ɛwɔ wiase afanya nyinaa sɛ wɔn mmra na nnɛ Ɔhwanyan Abusua yɛn hyɛ yɛn ku wiase na yɛsrɛ ne sɛ wɔn a ɛwɔ amanɔne ɛne obi a wɔte yɛn ka wɔn ntoma ama no yɛbɛsrɛ sɛ wɔn bɛka yɛn ho na afɛdante sɛ na ama yɛn ku wi atu hɔ wɔtaa titiriw a yɛde tew saa ku wi yɛyɛ Ɔhwanyan tew saa ku wi ne sɛ nkabom Abusua nkabom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi hu ne nni a ɔbɛwu sɛ ne nua na adeɛ a ne nso Ɔhwanyan Abusua yɛ no abue Aboasa ani ama abusua no aka no nso no ɛsua na wɔn ayɛ yi na yɛn nso yɛtumi akeka yɛn ho abom
na wɔbɔ Aboasa kɔtɔpaa na obi biara mu sɛ Aboasa ɛwɔ dɔm ɛdam ase ɛwɔ mu nyinaa afiri apa apɛnsɛ na obiara bɛka yɛn ho na fie ha ayɛ mma ɛda mu nyinaa ase ɛwɔ afiri apa